Abranteɛ no a ɔde me yɛ look alike no, That me person Stephen impersonating Adom me Kyegya as a me ma no lookalike. last warning. I think sɛ some years or some time ago, menfa no ɛnduru one year, ɛnduru one year ɛna this look alike look alike yi aba abɛgye atese, ɛyɛ meka no saa na mekyerɛ sɛ obi biara ɛyɛ anya ne look alike, mpo Dabo anya ne look alike, King Promise anya ne deɛ, Medical anya ne deɛ, Kwasi Arthur anya ne deɛ, ɛɛ a lot a lot of the guys obi anya ne look alike, wate aseɛ. Ɛno mu na ɛɛ sɔfo asɔfoɔ yɛde aba asɔfoɔ nso so na hɔ ɛhɔ no na asɛm yɛ akɔ akɔba. Mpo sɛ me me mekaeɛ a look alike yi deɛ ebi koraa ɛde afa ho abɔ nnwom a wɔn yɛ ahete a ne saa, but ɛkɔ fa asɔfoɔ bi mu side no, ɛyɛ akɔ yɛ sɛ ɛɛ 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 ɛni yɛ yɛ nyan because two guys bi, baako ɛ act te sɛ ɛyɛ sɔfo Adom Kyei-Duah, okay, Philadelphia, meka ne saa na wahu ne yie ya, Philadelphia ɛɛ ɛɛ Afrono Phallus, okay. Now baako act saa na baako nso ɛyɛ ne ho sɛ ɔbɔfoɔ. Ne deɛ ɔso sɛ ɔnyɛ ɔbɔfoɔ, sɛ ɔyɛ dɛ innocent ana me me di no gye sɛ ɔkae ma me. Now Kwaku Bɔfoɔ, these two figures no ɛ portray sɛ they are these men, ɛna ɔmo de yɛ acting anaasɛ menka sɛ ɔmo de yɛ sere kwakwa, ɔmo yɛ ma nkurɔfoɔ bi ani gye. And according to some interview bi, yɛ yɛn yɛ yɛnhwɛ yɛnhwɛ interview bi a Godson ɛkɔyɛ ɔmo na yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so because asɛ nsɛm no ɛbobo ba. Ɔsɛ obi frɛ wɔ adwuma a, ehu bɔ wo sɛ ebi a fra a yɛafrɛ me koraa sɛ mɛmɛyɛ adwuma bi no, ebi a ehu bi wɔ akyire nti menkɔ? Oh, me deɛ, saa adwene ebi ni me tirim because me sei sɛ woku me ne a, Nyame na ama wo kwan sɛ ku me, ɛno nti na woatumi aku me. Ɛna woku me nɛ so, adeɛ kyi a wontumi nku me biom. Owuo yɛ baako pɛ. Me mensuro wuo. Ɛyɛ den a obiara bɛwu, fiti mampanyin so bɛsi fam, obiara bɛwu. Yesu kora ɔbaeɛ, ɔno so wuyɛ, nti me mensuro wuo. Nti woku me ne a, kyina wonku me biom. Ɛna wuo so yɛ baako pɛ, nti no sɛ woa wofrɛ me na wokɔku me a, woa na wokɔ a wo ne wo Nyankopɔn asɛm atɛm. Sɛ Nyankopɔn so amma wo kwan a, wontumi nku me saa deɛ. Deɛ mensuro akyiri. Sisi ama wo mu sɛ nka bɛyɛ akɔ papa asɔre na kɔpa ne kyɛw. Papa asɔre ɛno no, mayɛ saa ayi no, but mekɔduru hɔ no, yɛama ma hu papa no. Okay. Na no na nka nyɛ kyɛw pa na nka wokɔkyea no? Ɛkyɛw pa na mede kɔɛ, but ɔmo ama ma hu papa no, ɔmo gye me number sɛ ɔmo bɛsa afrɛ me back. Wo dress te sɛ ɔno ano na ade kɔɛ? Me dress, meyɛ makeup ɛna mehyɛ African wear, man dress yɛ, manhyɛ jalabia no. Ɛna mede kɔɛ, nti ɛkɔɛ no, ɔmo se ɔmo bɛsa afrɛ me back, ɔmo ne papa no bɛhyia di nkɔmɔ, ɔmo wie a, ɔmo bɛsa afrɛ me back. Na nwummerɛ na saa wɔn ne teɛ no baeɛ. Ebi yɛ sɛ ɔmo ankɔka anaa? Ɛnneɛ minim. Ɛnneɛ minim. Na nwummerɛ no yɛkɔ yɛ mekɔ hɔnom no, na nwummerɛ ɛna saa wɔn ne teɛ no baeɛ sɛ yɛ ma me last warning na akyekyedeɛ pɛ ne mogya dodo a yɛde nsuo na efrɛ mu. Okay, na wɔwɔ w'ani tua, wotie yɛ wohwɛ bi nsɛnsɛm no ayɛ bebree na ɛno ho no, sɔfo no nso ɛwɔ asɛm bi ka, ɔsɛ dɛ. Aberanteɛ no a ɔde me yɛ look alike no, That me person Stephen impersonating Adom me Kyegya as a me ma no lookalike. last warning. Na aboa kyekyedeɛ so ɔpɛ ne mogya dodoɔ a Yɛde Yɛde nsuo nsuo na ɛfrɛ ma no. Yes. Abula mu nsuo. Ɛbɛyɛ me kra ya sɛ ɔkyena bi sunsuansoɔ bɔne ne ba a yɛde me dini bɛto so. Me deɛ, medwene ho kakra sɛ aberanteɛ yi, wodi me ho fɛw. Wow, saa na sɔfo no aka o. Ɛyɛ ayɛ hu because ewuo ɛreba mu, threat ɛreba mu yi deɛ, na ɛyɛ ayɛ hu. But the whole thing a mepɛ sɛ yɛhwɛ ne yie ɛne sɛ ɛrekɔ ne sei no, asɛ Lewin bɛka asɛm bi, me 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 ne ne nya adwen saa. Look alike Adom Kyei-Duah no, ɛnnɛ ɛyɛ last warning. Anyɛ saa, sɛbe wɔ yɛi papa wei wɔntimi kɔ amɔ paa da, ɔnyɛ bi da na mmara ɛwɔ Ghana na nkyew a anaasɛ mmara ni hɔ, yɛbɛfa wie ɛgyina kɔto wie a na saa nipa no abɛgyina. Sɛ wo saa nipa no, sɛ ɔwɔ mpanimfoɔ, ɔnim mpanimfoɔ a, yɛyɛ nim more than 100 times mpanimfoɔ sene no. Eh, impersonation, of course that one deɛ some way it can be dealt with, but to the point sɛ um, yɛbɛ whatever happens no nkurɔfoɔ bi a wɔn taa akyire, who says sɛ nkurɔfoɔ bi taa akyire? Ɔka no sɛ he is trying to refer to even sɛ ɔbɔfoɔ, because metee sɛ wɔn akɔ ɔbɔfoɔ hɔ ama wɔn akɔgye some 5,000 bi ɛna nsɛnsɛm bebree, so he is trying to refer them to that side. But in all this no, mennim mennim mu nɔkorɛ deɛ, but ne interview no nobody said that sɛ ebi ɔbɔfoɔ taa akyire na na wɔn nyɛɛ bɔne biara. They are guys acting, baako yi ka no ɔwɔ 32 years, okay, nti no 32 ɔbɔ bra na sɛ ɔtry biribi a Wizzy nka at least support no na yɛnhwɛ, anaasɛ nka movies kura Mister President a bɛtwa kura fa no hyɛm deɛ. Alright, ɛno deɛ bɛtwam kɛkɛ. Now eh, ne nyinaa nka nkosi no look alike no wɔ support anaasɛ wɔn support. Sɛ wɔn support a, comments no twerɛ ma me. Wo support nso a, adɛn na asupporte? Na wonim obi koraa a ebia ne look alike wɔ hɔ a yɛnnim a, ma nipa no look alike no ɔntwa video mfa nsɛnde yɛn. Yɛntie the final eh, end of the message na yɛn switch nkɔ baabi foforɔ. Saa, me me kɔ hɔ awia anwummerɛ na saa video no bae. Sure. Ɛna onim sisi a wɔn ne nti nneɛma bi wɔ no ma ne ahide sɛ yɛn discover because sɛnea nneɛma ɛkɔ nipa dasani deɛ bɔne bɛ ne ti mu otumi biribiara bi. Yɛkɔɔyɛ no wɔn ni atwa video. Ɛwɔ asɔre hɔ. Ɛwɔ asɔre hɔ video na wɔn ni atwa yɛ no. Ɛno bi. Me ne ne kɔɔyɛ video na wɔn ni atwa yɛ no daakye asɛm ti ɛna release saa video wei sei. Wɔn frɛ deɛ kɔhyɛ kukuam. Nnipa 8 na me ne me brɛ yɛtim na wɔn bisa yɛ questions. Ɛma ɛkɔduru sɛ ɛka Nyame nko ara sɛ nka saa mpanimfoɔ no bi anto wɔn nsa. Abufuo kɔ baa yaa ɛma ɛka Nyame sɛ. Ɛyɛ mɛnkyerɛkyerɛ sɛm. Dabi ma menka sɛm. Dabi dabi. Daakye asɛm nti. Ɛyɛ sɛ video no wɔ wɔn hɔ nti wɔn de ba nti no mɛ nkasa. Abɔnten a yɛakele yɛkyi sɛ ɛna wɔn wɔ videos bi a wɔn tim a yɛtwa. Nti no mɛ nkyerɛkyerɛ. Na saa videos ɛba na ayɛ edit no nso a wɔyɛ dɛ na ɛbi a heated you know argument ne ba yɛ na hɔ nim a bɛyɛ dɛ. Onim wɔn yɛ sɛ video no sɛ ɛni setback bi anaasɛ obi ntumi capture na ɛyɛ normal nkɔmɔ nti ɛna wɔn de ɛkɔhyɛ ne yɛ but. Obiara ntumi antwa kɔpem sɛ ɔmaa camera no capture video no. Ɛna ɛyɛ nkɔmmɔdie concern yɛ video sɛ yɛ release. Ɛna ɛdeɛ nti sɛ ɛdwen ɛtaa akyire ne sɛ yɛnu yɛn ho sɛ yɛba yɛ dɛ yɛbɛpa kyɛw. Ɛna yɛ explain nneɛma kyerɛ wɔn sɛ aha yɛbaa no yɛama for sika. Yɛbaa sɛ adeɛ bi a yɛayɛ a yɛgye di sɛ agu mu fi ne ade no yɛba bɛpa kyɛw. That's it. Ɛna wɔn se wɔn bɛfrɛ yɛ back. Wɔn bɛfrɛ back. Nti wɔn agye yɛn number bɛ wɔn nyɛ mfrɛ yɛ. Nti n'anummerɛ. N'anummerɛ na saa wɔn ne teɛ no so bae. Ɛbaeɛ. Nti wo believe sɛ nkurɔfoɔ a yɛfrɛ wɔn Kristofoɔ no bebree no a Kristo su ni wɔn mu ho? Oh. Asa agorɔ no dɔɔso. Dabi, ɛwɔ wɔn mu. Mintumi nka saa sɛ ɛni wɔn mu. Ɛwɔ wɔn mu. Ɛno deɛ, because sɛ Nyankopɔn frɛ obi na me mennyina hɔ bi. Woyi Nyame to nkyɛn a, ɛso sɛ na Nyankopɔn bɔ obiara. Nti obiara ne akoma a ɛwɔ ne mu. Nti ɛno deɛ mentumi nka sɛ ɛɛ sɛ Nyame no yɛ anaasɛ ɛsɛ Nyame no yɛ. But ɛso na obiara ne ne suban. Wɔn ne akyi, wobɛpɛ sɛ wobɛkɔ sɛ wokɔpa kyɛw? Oh, wɔn ne n'akyi no, sɛ wɔn sɛ wɔbɛfrɛ me. Nti no sɛ wɔn frɛ me deɛ a, Wobɛkɔ? mɛkɔ. Wɔn frɛ wo sɛ bra? Ɛɛ, wɔn frɛ me a mɛkɔ. Sɛ me ma ba hɔ sɛ meba abɛpa akyɛw, ɛna wɔn sɛ yoo moate, na mo ne asɔre mpanyinfoɔ no ankasa no mo bɛhyia ne papa no na mo adi nkɔmmɔ, mo wie a mo bɛfrɛ me back. Nti how sɛ wofrɛ me sɛ memmra a memma? Mɛkɔ. Ehu biara mmɔ wo. Oh. Ɛna madi kan aka sɛ woku me ne a, woaku me awie. Sɛ obi ka sɛ look alike for yɛ bi a yɛn yɛnkye obi for impersonation ne ade a, mm. saa nipa no wowɔ nyiano bi ma no. Sɛ bi a oh. wokɔ yɛ sɛ okay yɛ papa, mm. obi a wo impersonate no nti yɛakyew, police akyew a wobɛyɛ dɛ. Police akye me sɛ mayɛ dɛ. Sɛ wo wa wapeke papa no asɛ wa impersonate wayɛ ho te sɛ wo no. Mayɛ me ho te sɛ ɔno. Nti yɛnkye me. Oh, sɛ akyi deɛ wobɛtumi akye me. Mokye me a, deɛ mopɛ sɛ moyɛ biara no mobɛtumi ayɛ me. Yɛ de wakɔ court. Ɛyɛ nfa Na ɔma jail o. Yeah. Sɛ Nyame ama ho kwan sɛ saa deɛ no nsi a, ɛnsi. Bɛ Nyame nhyehyɛ sɛ ɛnsi a, ɛbɛsi. Mentumi nyɛ ho hwee. Because obiara ne ne hyɛbrɛ a ɔde ba asase so. Ɛna deɛ Nyame aka fa ne ho no, waka. Nti sɛ Nyankopɔn sɛ ɛbɛsi a, ɛbɛsi. Sɛ Kofi, wonkɔfrɛ wo maame, wo papa ne wo mma nyinaa mma na monkɔ na ɔmpurify mo sɛ ɛbɛyɛ a ɛnome biara nni mo akyi. Oh, me deɛ menim sɛ wanom me. Menim nome biara because atadeɛ no a mehyɛ no. Ɔsɛ ɔnkasa o, sɛ ɔkasa a. Mm. Sɛ papa kasa a Kofi, kadeɛ nkye wo mpo. Saa. Ɛna Nyankopɔn nso ɔte soro ɔno nso kasa yi. Ɔno ɔsɛ papa kan sɛ ɔno ɔkasa Nyame tie. Wo kasa Nyame nte. Nti wo kasa nkɔ baabi a ɛbɛnenam pataase ano ha na asan. Ɔkasa it goes straight up to the sky. Yo. Ɛna mi mi sɛ mi nye nipa bi a okumi a waha ne ho. Yes. Okumi a waha ne ho. Ɛbɛsa akɔbata ne din ho sɛ wakum kwasiampanyin bi. Wabɔ mpaeɛ tia obi. Tia obi yes. Nti mi mi nye nipa bi a ɔbɛku mi. Oku mi so a ɔnnya mfasoɔ bi amfiri mi so. Nti mi deɛ wuo no deɛ mi nsuro wuo mi yɛ odwanfunu mi nsuro sekan. Nti oku mi nɛ koraa nyame na ama wo kwan sɛ wɔnku mi na waku mi. Sesei wobɛgyae sɛdeɛ wofaa ho sɛ wɔno no anaa? Memfaa me ho sɛ ɔno. Me mafa me ho sɛnea me mepɛ mefa me ho. Okay. Memfaa me ho sɛ ɔno. Ɛna ti wohu no papa no atadeɛ no a ɔhyɛ no a ɛyɛ different with deɛ me mehyɛ o. Okay. Anaa wohu papa no dress da? Oh, me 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 hu TV so. Mhm. Sɛnea ɔno dress no nyɛ nyɛ saa bi koraa na me me dress. Ɔn ɛyɛ different but nkurɔfoɔ na ɛsi mesɛ no. Ahaa, nti memfaa me ho te sɛ ɔno. Ataare a ɛsɛ ne deɛ no bi na wobɛhyɛ bio. Sɛ wokɔ dwam na atade wei yɛ ɔfɛ na wokɔtɔ na me nso mekɔ dwam na the same color yɛ me fɛ na mekɔtɔ a wohyɛ wo deɛ na me menni kwan sɛ mɛhyɛ me deɛ. Wowɔ kwan sɛ wohyɛ. Sɛ fugu deɛ nkurɔfo bebree hyɛ fugu. Yes. Bebree hyɛ African print. Ntoma yi a mede apam atare obi nso apam biara. The same thing ahyɛ. Nti ɛhaw sɛ me me makɔtɔ me ntoma apam na mehyɛ na wobɛka kyerɛ sɛ ma menhyɛ saa atade no bio. Yɛ asɛm o. Hmm? Ɛnɛ menim sɛ nka interview te sei. Hmm. Sɛ wohwɛ papa a sɛ Reverend ɔbɔfo pɛpɛɛpɛ. Hmm. Ka wobɛhyɛ. Ehu bi abɔ wo nti na ɛnɛ deɛ waworɔ. Ehu mbɔɔ me. Na mmom yɛse fa nidie ma deɛ nidie sɛ no. Ɔyɛ panyin, ɔbɛyɛ me papa. Ɔntumi nyɛ me nana. Ɔyɛ me papa because ɔwɔ 60 years, me nso mewɔ 32. Nti no ɔntumi nyɛ me nana, ɔbɛyɛ me papa. Nti no wakasa no, mede anidie ne obuo ama no. Ɛno nti na manhyɛ ataadeɛ no. Ɛnyɛ sɛ ehu na abɔ me. What if production house bi aba ɔsɛ ɔde mu twa, but ɔpɛ sɛ wo dress saa ɛwɔ sini no mu? Ɔpɛ sɛ me dress saa, ɔno abɛkɔ akɔpɛ ne costume. A ɛte sɛ ɛte saa na ɔde ma me a, me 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 de adwuma na meyɛ. Adwuma na meyɛ nti sɛ production bi ba sɛ ɔbɛyɛ adwuma sei ne sei ne sei na ohia me sese na ɔno awɔ ne biribiara me mɛkɔ akɔtwa. Mekɔtwa wie a production no no ɛna ne papa na ɛwɔ asɛm me me ne obi ani asɛm. Me de adwuma na mekɔtwae. Asɛ ɔka w'adwene bi sɛ ɛkɔfi. Menkaa m'adwene because asɛm no a ɛkɔ so no me me Ɔte aseɛ nyɛ yie. Yes mente aseɛ. Wohunu sɛ nipa bi ma wɔn nso wɔano aduane kakra mo YouTube mo videos kakra asɛ obi rebɔ agu hɔ ho. Na YouTube no koraa wɔn mma yɛ hwee. Oh, okay. Yɛyɛ YouTube a ebi ekura yɛnya 10% mpo mfiri mu. Yɛnya nnu saa monetization ne saa nneɛma no a Nti yɛbɛnya ɛnyɛ sɛ kaprɛ. bia wode obi koraa din didi. Daabi menya kaprɛ mpo. Apart from Reverend ɔbɔfoɔ 50 million a ɔde maayɛ no, ɛno ano no. Oh. Menyaa hwee ɛwɔ mu. Na mɛka sɛ madrɛse papa no ataadeɛ na mede akɔgyina ha agye saa de anaa mede akɔyɛ saa akɔ adwuma wei agye sei. Menya hwee. Yɛbɛtɔ banda ɛbɛyɛ sɛ obi na ɛbɛtwa video no. Yɛn na yɛ saa koraa san ho bɔ ka. So wɔn nim sɛ menim sɛ yɛkɔtena baabi na yɛate asɔre na yɛdidi sika bɛ mu. Ghana no that's Ghana for you. Yɛbɛkɔ akɔ follow wɔn wɔn social media handles ne wɔn YouTube ne ade nyinaa na before ɛhɔ no ɛho sɛ meyɛ sɛ na ɛyɛ ntete ho ntete ho ma mɛma Reverend ɔbɔfoɔ mehwɛ wɔn asɛ bufuo wɔ mu asɛ yaw bi wɔ mu. Ɛyɛ na ɛya ɔn sɛ we the Ghanaians yɛpɛ deɛ yɛn sɛ no nkyɛn yɛn pushi ɛbaa yɛ na look alike yɛ o wɔn fa ataade no hyɛ na wɔn de kɔ wia obi o ɛne deɛ oh nkurɔfoɔ mu de wɔn bɛyɛ but wɔn ntumi nya one video kura ma abɔnten sɛ wei deɛ wɔn kɔ gyina ne kɔ yi ɛno na ɛma yɛn ho ɛyɛ wɔn nwanwa ɛsaa ha wɔn sɛ wɔn nya ade papa bi a wɔn ho sɛ sɛ yɛn fa sɛ yɛde kɔ akɔ wia obi adeɛ wɔn de mepa akyerɛ no yɛyɛ yɛ deɛ ɛna nsɛ no views ekita yɛn no yɛn ka. Ɛyɛ ɛyɛ let's end it here now watch out for the next video uh, wonhwɛ bi other videos a go and watch them because I bring you a lot of content um, won subscribe yɛn so a ɛyɛ Kainet TV Facebook YouTube TikTok everywhere. Every other platform the same name, Kainet TV. Na wa subscribe na wa follow yɛn. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a other content no wobɛtumi ahwɛ bi na wa feeli gbɛnzɛ gbɛnzɛ. The name still remains Bonoman Hene ɛyɛ Demo King. You can call me Kwasi Ghana. Sɛdeɛ wobɛfrɛ me biara me mɛgye wo so. I love you.